Yese bofu akwaji ayira duro anaso wakọ we no ho ya ma no ansan de ti mane to kosoro anaso mane koduan kom akade do ba fom ekosi sai nsa ka duro no no onim se wakọ soro na sesama mbofo na ehunu dia ontimi nya na hwe na sama mbofo no gina ho na ohun se wodasani nimsi ebo ye ho bai enti sa na tie dia na che se woni me bepem agan wo kwaye yasese wono nso wo ka honhom ate aho sama mbofo pagya nani no ase wonim yetu se yetu kosan soro na wonim se faso a ekwan faso a basa aseso ene me kan che se wonim ansan na anim teto firi soro wobra meet Charles show na wo hwe ahwefo na yaba opanyin de besese na ase oni na himfie opanyin be kasa na wa kire bemu wa kire amamre tie twantiase titi obi ka titi obi kire mpanyin se sake se a kire sen e ka se mpanyin se a kire se opanyin ma ha o nana yeah we dey akra mani sauna enne yesa ba ona se kakra ibedin komo na nyansa ene nimde yakopon de adomu no amewi ase afa na nyina ehu bi na de akire obi adwene so no nipa na anya nkire mu tire de sa dwuma de ye de ehese so no meet Charles show ena o hwe no enti opanyin enne ye hwe kasa beti se wunim ansan a wunim teto mpanyin ka kasa bi se ya ene ekire sen yene mpanifo tenase wumbuka se wunim ansan a na wunim teto a na ekire sen nana medase mitiasho ene ye hwe mpanin se wo kanto sudie nyina bomu poto a ene efre na bomu wode makonya adoa ntosi je ne nyina akeka bom na de wo poto no apoto wiwom na fia wa esanse niema ni nyina aka bomu ndi efre na bomu meet chasu na ye woso no ya ka kwantu mache ya wo ya hade ya wofo ko wo ye o man bi so na suafo wo nche wuwura enti ebeye se obi a befiri ni man mu na wati ni kuro mu mpanin nsem enti so wo Gano so wa mano ni wo man bia so awo no se onsa ka video yi bia ayati wukuru mu mpanin nsem na wa anyere dwabo ase mpanin si wuni mansan na wuni muteto o si wuni mansan ye de nimni se ye huna kwasi kokko no na no da akua ni ye da abofosem ni da akonsem se kuna nananum de prince ase ande ye nchiri ma ya nyamba bia yetie nempanisi akola so obamu kokuru kotoma no ahunu sensai obetu fi aba kosem anaji so ben wo nananum na tete na abofosem obofo bia de okonfo efrise se kun ba ne yesi ye nkokura ye de abo omu anim tuoto onimtu
pentoa bɔ unimu eboto unimu agyan to agyan no de ye nana no mama nti fifamfo eno nso ni nyina na kan akode o fi se ansan ne yebenya tuo ne ya de abo ne ma ne kokon enso nana no mo prensa ase tinana no pre na obofo bi a okọ wiram ana okoyira aye wa yira bofo no wa yira onamwa abayum so forest wa yira kwa ibretu a oba mu wa yum so no afedi ohunu kurokuro na zabre no kuro yesai ana sese kura dodo yesai yedida nu kurom onamwa no koshia bofo foforo ena bofo no ohia no ebizanze na wo asasi wo ya wa baso no amane ye ne sei bofo bia woni sa wonam so kopene nam ye ne nam obia pai ne kwai no de afa ba na mi ba bia me ye me ha eho ye ka ha na che se ho no kokumu nam eho na wo de aye wo kwan ozi da bi mi wura mesra o me ba wura mu ye nyina ya bofo minti mefa wosaso meni na mi hunu baabi a mi kopie mani so atami no wase asasi we a wa baso neno aha ena mi na wa hia mi a mi bisa wo no me ye me ha na wa monidi etifa ha ko ubedru fa dai ekwan kesi bi da ho ya fa benkumu be kokurum no asemate ampa chocho atwa opie faade opie ya onko hweninsa na nimu tenten so a na nkwanta bi da ho fa so a no akopi akodi opie akodi wasinya hana meba mi kokukuo musahine gogo atachi wo yese kwa ni no anamso yo na okufi na wo kona wo tra akudie nkwanta no wadina ni ahwe kukuom no ansa no obefiri nkwanta wadu kamire na wakum nam a wontimi nso a eno ase asase amabaso a nam wo so se na me yonko bofo ka kirem se ma me maha mepenam menene bedi asia da bia wo ho na enam no nyo ne boye enti enam no kumya kofa doma ebeso akoi ewo wa be na otwemienu komiensa bosumi kwada duana bofo no asa abasa ase no so biu wonam anu asa ayira ya kanse obi ayira enye se bia ya godie wa yira ba bia wonim de wonenam iwu kura betumi ato no firi se wudidi na anu a na oyeti asefo no wadu kwa ibretu obi mu ansuo ni ho aduane ni ho edi obra wonenam a wayira ya no asa akuhia pani na ada no bofo pani na wuhia no ka kyense mo ma ho ne ho ye ne kwae no wasi na nyona na anu mihia wa me ka kire wo no wasi dabi enade na nka anya menye madwen se me baha menye madwen me fata de so no masinya mba kire na ma besi akodie na minim de akame a wa bato maha wasi ene tosu mienu me kire wo kwan na wo kono ne mprensa so no emane maso saa o kire ne ko kakra wo batie sitimpon mu a bedu akodie na nka fi odinani ahwe wono ne tuo no sun pe kum na mo a yeso ma bi kura ka wire mu ho pro no se na se asasi we adodode wo so nenam na yenyina hayo ne yepe nam na ba akofo ka kire me se ma me masasi we so de ale wo kwa ma mfa kwa so na mfa me kwa ya na ye dai
enti de ekoba ne se okofie no atu no ho fo se ansa na abaye bofo pani no na je se wabo ho bai na tete ne de ne ka se bo ho bai a na wukodi aduro ti bofo no ba fie pe won nante ya ko ba bi kwa bi sa ne ase ampa ye hu so ye bofo no wani ji abofo samu won kwanda nyina mu ebeboa wo na de na re wo se me kwasa asibiso sa asini o ye ma pioku bi forest o hwesuma na nanu wo manhia na me kwasa asini so amhia ba ma bi wo se akwaye no mu de o ma me matutu da nti me be pa bibia abo me ho bai na se me koho na se mhia abofo na wantimi ya ndimi so nkunim obisafo se ene aduro ho midwale na me ma motodi na me ma akwankyera nipa koro no wontimi nyo hwe wo kwaye no mu da wose ene boame endi adibisafo no odibisafo no ni adihunufo no a oye bisa wo hunu die wo mu no oye bibi nso ma no o ka kire ne se je dufa ya media ma we da bia abakwa hawo bia afa hye wa pretwam o kwa ya afa bese ya afa ta na ya afa enkaprema eka ho ko na se duru ba bi eden na se odi we mu nyina asre na se nya dwuma uboduro na media ma woni dini se ansan a eduro du betu afirati asefo asase wo ya ene nam so forest mu ho no eduro du betu atre nwie wo forest nyina do akosensan so bofo no nsaka aye no wa mi sad oduyefo no se na me pese mi firi esoro ho na mi sane basase we so a edie na meya meba na sumdue mu onde o kan se ekiri so na bantokwa kura na sesa bofo no nso na yesama bofo no se de na nanum kan ye hunhum e wo forest odia ubisa pani bi wo nimi se firi tete ye wo ni sama bofo baka kire sama bofo na e kan no baby aduro no no ye hunhum onzu ye nipa edi wasi washia o de prensa so a se de tie bia gise otimi kum sama bofo na abetimi akum hunhum eja nipa dua enti bra bofo no hunu sa ye den no ode na ni to aduro no so ka se ansan na we de kromo kakra mit chaso na ohwe bofo akwaji aduro a ode sign anase betime na page no mo kosoro na kase obesi fom anase obeba fom anase ayire duro na akwaje yakura na sebe otumi yera kwasi dua soro anase dua nkomu na be na afri dua nkomu aba fom ene ne asem no nana yese bofo akwaje ayire duro anase wako we no ho wako dia duro ya mano ansan de timane to kosoro anase timane ko dua nkomu akade do ba fom ekosi sei idase ewura e o mi chaso aso ni ejina yi de America ne se ebra okwaje adura edi tu kosoro ne nsaka aduro no no onim se okosoro soro na sasa mambofo na ehunu dia ontimi nya na hwe enti onenam wiram ho hia samambofo no se ne prensa so oni ayi wani da ho na enso asase me ne ho homa me so na nanum wa ha enti woni na nanum bakasa wo poimu a ejise me na ofa me so me ni samambofo enti me ka kiro se na me nu wahia ne prensa so se wo nkumi ameku o se me sre ogita o se na taade ameji amede baye ha Jibesin was a media de bayaha. Jessica was a media bassa. And there, me no one kumia, kum. And the
oni bo samambofo preso no wafre nisumanya okoji free odibisafo ni adihunufo ni nsem ansan ede na tukosoro na samambofo no gina ho na ohun se wodasani nimsi eboye ho bai enti se me honhom watukosoro de samambofo no nso gina hodin bisai ma kan kire ne se eduro no de wakoje watimi otukosoro na emom de odi firi soro ebeba fom no de wa misa ana samambofo se ne menso mu wodi edisi fom enti sa na tie de ana che se woni me bepem agan wo kwaye ya se wono nso wo ka honhom ate aho se woni mansan ni woni mu sane de a ene nam hye ne se wontinto samambofo pagya nani no ase wonim yetu se yetu kosan soro na wonim se faso a ekwan faso a basa aseso ene me kan che se wonim ansan na anim tito firi soro obra obua obofo adan na ni firi soro no ha hi propra atete wawu kan ni kati asefo hu enyeye be na nsane nan na nananum si na wutia so se yenko na yenko hwebofo no ko wiram no ma ekwe no nana anankasa ebida no ho abida wo mu ko hwehwe mu ahunu ade kurekun no eno am so akoje aduro bi afre na ansan no wa mi se duro na chi wade sese me kosen soro a me ba fo mu a me nyadai enti honhom bi na tia no ma ne firi soro ebehwe fo mu a watutu asre ne abasa efiri sabre no kona nananum se unim ansan na unim tito ubakwa akodi aduro de enti na duro wachi wade enti na se obi kodi aduro no wa misa na chi wade a aduro di ya ne yaduhunu enu obi ma waduro no opesu osisi wa wase obe mra we ubebusu chi wade e wo ho no pa no won kan chro vise na nanum se bosumani me ekọ ne mprensa ade no bayira ubekọ ho wosia se mkan chro se okofuna se aka na ehye wo na bayira beba ha ya na wo pawugidi a wo wonumu anti wo begene nsem aduro ubekọ ne mprensa so no aka chro se wahunu se wo ma waduro papa ebebo ho baya ubetimi na ya adwuma afi wo mo waduro anu a kire na chiwade o ma waduro a no a kire na chiwade se da wo peso ko wiram ebi aduro yam de ama we me de agunwa konkurum okwa afa kosie otifia na se kan se o peso ko wiram a kofa nwa konkuro no fi se matimu nkutu kakra bi wom okofa na ahweso aboa bi abehunu no nwi wo so bi akowire mu atutu abekunu empani se unim ansan na onim tito unu abiti ho one no kwatwe manson one no ko yadie bi ebura busuan hyehyɛ yeso ebu onananum hyehyɛ yeso eburu aban hyehyɛ yeso na ekoye manson a aya bisa ho se wo wadwene de wo kokoto a anasa sem dibia obeka na unim unu anadwen koto abadwafo no mu di asem no unim wo madwen mpani se unim ansan na anim tito ukuna asem a de koto badwamu am ya aka no wo yira asem a wo de akọ na busuafo anim no unim di abusuan pani ne yire ye nanti ase wo ho nti o mutimiti ho pani si unim ansan na anim tito fasoto bra ho ade bi a wo ye na de wo ha wo tan sintidu abeba no nu asetena mu na moa no eya ne ho hia se obaye frize mu aye world bisafo ho no se ma anye ni ya mese no na
enipa ni nkwa anu amu obibi enti na no so ahonhom na ahonhom nyina so butu nsu ani sɛdeɛ Nyankopɔn honhom ebutu nsu ani na no hunu di ka hunu ye enti na no gu nsa wɔ nsuo mu yɛfrɛ nsuo yɛfrɛ bosom saa honhom na no ni wɔ mu no mo ya no kwafo ne yɛ kɔkon ne yɛbɛdi nkugu a wo hyɛ nkom na yɛ komfo wo hyɛ nkom tura ne yɛ kyew twa wasuo mpani si wuni mansan na anim teto ma kyerɛ wo mu nɛ wa fa toto bra ho adeɛ bi a wo nu nua yɛ na mo awo no ma hyɛ wo ho sɛ obɛyɛ bia no susu sɛ emra no dane ne ebubɔ wa obɛgye atum so unua no yɛbua no kumfo paninsi yɛ nimansan yɛ nim teto medamase opanyini de besesa kasa na kasa na kyerem de ntem panifo kasa wunim ansan na wonim teto obetuma pra ko ne beduru baabi no se panyina amama so obi anso wasena wontime ntoa so nti de woyɛ bia na wagye futuo de woyɛ bia na hwene mienu ansa na wayɛ dai wayɛ bɔfo akɔgye aduro so wode wen no ho na yɛ ansan ɛyɛ de tima ne kɔsoro nko a na de mane ba fam de onibi unim ansan nanso unim teto meet Charles show na wo hwɛ so sisi asa wo hwɛ ya subscribe like this video and share na wona ka so nya de enya bi nhwɛ me ko break aba meet Charles show and on go wo hwɛ opanyin de besese wo hadana we de me say bu say obiam edin esusun sanso edin susun ya to din ye be wa kra na ya to ne din say din no ya na susun sanso o ni pa brabom nti ye hwɛ din ene esusun sanso na we de kasa me dase ene ye ka din ene ni nsun sanso ye ka se bibi nsun sanso a edin no ba bi e de wo hyebre ene won kra bia be kwa akɔwie ene yesi din ni nsun sanso nene we ka din ni nsun sanso ho ampanin sam kakra bi na achira mansan enyehu esi ba twrokunkunu mu osi nhira no de me ba asa nanso wo kentene wo ho a obo ade be yu konua no afiri wo so edin ni hu nsunsu aso ni madika ka kyerem se bibia ni wiase ana nananom de bobra se kuyaye gu emu ahodo bebre na obi do bolu bafu a na bolu ba no nyini epaja no ho na ha bae no hyase yesi edwan no won fa de odi firi ni mofra se no nko na wie yese bode ye beba so ami atwa na ya nya werede ye kan werede abodu ba ha bae na ewu amana pasensen ho no enu na omo ye dokono omo ayetew omo de ahaba mo adwane achichiri nuane ton aduane a ye de chichira enseye sa ahaba na adwan wo bode ho ne efre na werede ena opani bi ne yire tie na opani no woni ahoden a woni one ne yire de babo bra nyina so ne yire do no ndi wo mo nam wo mo de sebe bia nyame besue wo mu bi o mbesue de wo mo gubra bonu so a fi papa no benya yade a ye frɛ no kaka ne happenino papa yade kaka se ba papa no ma na duane ontimi ndi o ma ni nsuo kura na kofa ba bia kaka no ni sina abotokuru no wona na koya sem enti
obi kyerɛ papa na duro sɛ uhu sɛ kaka ne yɛ ɔyɛ ayɛ afata ana sɛ monto fa hyɛ wo se na enyo nipa na duro kyerɛ no na ntu kaka na obi asa monto ana tansuo no nso obi anim sɛ ebo kyɛnsa tetefo hu so obi twi monto no onum nsafuo no onum apatasi akoma ekura nipa no hu na ahweniye eniema buru wiase pa tabako ya de ye cigarette yo ya de shabuwa munumo enwa na ya de tugem ne atotona nananum de Akan so na ya de ahye ase kakanti na se munsuo no wuti se hwan wo de hye hwa ba mini munsuo enti se wo de ade ne hye osiase wo na mini munsuo a debi mamu obi onum koke kura wa boroche no ne nipa kro no a wo yo ba oba mu no asa akọwi apatasi onyansa afuo no anom ansa bia ne nsa kan bia unya adoka wanom adai onim sese wo boro na wo ye mra na no obeda na wonte yaw no na enso obeda sori na yaw no da so ho edi maame no ye ni kunu no oti awreda ne de hwe ni kuna kopim se kaka ti se ekuru ada wo ho na atwe odwa se kuro no wu a na dwa no na ahwete ekọ se kuro wu a dwa na abese wa ya ase ha na eye wo ya wonim se bibi na eye wo no dwa nso ya che same ekuro tu na se pobi ebese wa ya ase ha ebia na binya woda endi e ka dwa koro a obi ni mu ade koro ade atiwo na abefua wa ya ase ho boro na abefua wa ya ase ne ya no echei same enti papa no echire na duro no nata eno ode hye ne sen ase ena ode ye ne bibia enti bra ya de ne ye ne saa no one ne yire pani ne yire no wo ne ba pani no ena papa no ka kire ne yire no se agosu amabro na nso aboa me una akọ odwa otete aha bandwane ye de ye dokono ye de ye tew ye de wuka banku wo fie kura ne ye de akekere una akọ odwa na akọ hu se taa no me de hye msen ase ye no kura na nam de hye wa na ma na dwumia na ma mitimi no woda enti akwala na ya wo no ye be ma no me de ne betota mbajo ye kata dibimamu swa nyese ye se wobi ne ye pese ye hunu dini ni nsunsun aso de beye enti ade bi ye ta bi ye kaya edi firi monto ekota baku ba sigreti animu ni e manyina ye be hunu se bibi nso boroche ni nyina na ye fra no wi enti wi nu mu nyina no eye bonto eyeta wasim do atota me bapani no se nyata wo ma me ko dwa wo tobre me nam de bi hihye me msen ase a enka me nya ho me kan kura na enka no ma me ada nso me be ma de enai wasu de odin batu bi abe ma na wo ba enti to badi wasi efra ne ta enti efra ne ta onene tia no masa ko nyinsen o munyinsen biunu no masa akọ wo be ma ena maame no bi sa papa ne se na wo no ya sa wo be ma bi o de ne beto hwan wabusua mu osida bi mfa ntumbusua ni bia me de ne beto abuwa sika yo nua na me afa ho ma pene so me de ne beto sika maame nya were dan na de kodwom
ɛne yɛtɔ na ade bi tɔta abrɛme ɛna eduru baabi na sɛ dwome a metimi no da he medena to sika osi papa na aba no de ɔde ne beto bia mepene so watu ntini ba otoso mienu watu ta abato sika ɔne tete hwa no ma sɛ anyi nsɛm miɛnsa no asa wo bɛma osi papa me de anyam asɛm tetefo se yɛde ma na yɛfuo nya ma na yɛde yɛfuo yɛde ma ntina tete onu obitimi ware nan num nsia wo mema no wo mu na se yɛbɛdɔ forest na mema na ne bɛdɔ nya ma ntini yɛde ma yɛnze aka se yɛne yɛware de ma akɔ yɛfuo na nya ma no a yɛne wo mu da no ɛne yɛde wo mu yɛfuo ɔbaa de na ho ɔden yɛ sɛ ma miɛnsa betimi yɛfuo kanan ni yɛde ma ɛne yɛkuya enti de yɛkɔbaa yɛ ne sɛ papa ne na wo de ɔtɔso miɛnsa na yiri bisa ansa papa na akwara no de no bɔto a ɔsi kaka ne hwɛ asia ne ekumi no ma meta intima tota na mehu sɛ ukodwa sika na wunya ɛna de tota no intima to sika oba wotoso miɛnsa no de amde na to asawa efiri sɛ me ho ntoma kora tete a wokɔ didwa na ya na wotota ade ɛbɛhyɛ me Mamenta fa kakra mit Charles na mo hwei igosuna na e kyerɛ nsɛm de edin sunsanso opanyini bia wo ato din edin kan oto ta taso mienu oto sika abo sika ya na wasawo miensa ɔse yɛmfɛ no asawa na e be kyerɛm de ntia opanyini tu din ta sika asawa no na to aso edin sunsanso no me enti ase edini sunsanso nto aso ni papa na to asawa oba ne se de bɛma no bɛka bia no ɔne ne ya adwen enti so ɔse de ne ba na to asawa wapene nyinaa no na ho kyerɛ wo ho na benedie wo ho na obrɛ mu asetena yɛ den na ɔmotete hɔ saa ɛna papa no obiwuja na yere brana nkwala no nuwo mo mpani fuo so enti ma oba ni di yawo osubu ni nyankopon so se nananu mabosumo nananu mo samanfo otwa mpa nyankopon we ona de obaka ya dwumo nananu menam so bema na meni no bobra na oni bi okura mate awere de koton behwe no okọ timon fankwara no ensi tenabre papa mame ti mame ndi awere de ne hwe nkwara na ma do eni na mafo so nyamfie du nwotwe anu ado ho nkwara ni nyina benyini du ho mo mpanin fie so na wo mugu mame no so a maame no jese wokwawere de no ba no de abehwe nkwara ne se de ohwe ni kunu no ama ni kunu na wuo no enti de ba yetia ne se nkwara no pani no wo mu afre ne ta no fre onu anu mienu sika ne asawa ka kire om se dabi atete abrewa dodo wontu kwai ne nkobo bra na mfa mahwe ya abrewa every say ye papa wo no wanka bibia ankyere kwala ni nyina dwene ko benkurum wo mo gitu se eso mutu kwa akobo bra enti pani no ka kyere wo mo se eni ebeko na jesi ekraye maame ye maame kwan be ne efa so akra no ne nkwala emiensa nyina yefuri a pani ni se mo mienko ekra brewa obeti ase kwa mu de koto abrewa nim se maame ba bi a waduo wasum ya che
eje wu nyene ne ofie benan numsia obompoa nti ye pese ye tu kwan na ekobo bra ne edbeho na maame no futu ode mane mansan ho mo akwakwantuo no na me ka kire wi maame ne ka kire ta seta wo na wodi sika ne asawa so me ka kire mo muja me wakoi mo papa di owu ye na motusua mo hwe ne se mo kona mo brasi mu ya mo wira mfira berewa medi nyankopon hira ne ma mo kose ubia di oboso mu bia nye sika asama Amerika kire mu ise mokọ lese simu ya aya mo makai me se mo nati ase o kan wie pe enen kwala nda abrewati ase enti wo mko dadwune ho no mbakra abrewa se yedi nansan die eposi yetu kwan na kwan na yetu no kwala no nso nim die yeko ni nansan so na nkwala no bi afa ne bototo no ko ho abrewa yiku ade anchi nkwala na asha batatu ase na wo mu ni nambatamu na wo mu ko pe ba bi abobra no oba ku firi ha ya wodu we bitiako wasi media maka kura ya se ya ahana ma kuma kire me sementina asawa no na sawa tiasi every say concert wo ho enigie wo ho yeye bibia wo ho enti tade o kan se na nigi kuro num so obebo no bra wo ho yasino akasika ni asawa ne sika se ne edi anso yenu ayi nyina ntim metena se ma ba ko hwe ba ko nti anso ye beko yanim ba ko ko ya ko duru mankran so sika se ma mankran so ha na mesie me dia men komanim biu ha na mpese metena na me bo me bra nti me matena mankran so asawa se ha na obetena mate ene ye men so makomanim na makobo bra asawa nzo ko ya aka na kodu kumase apim kajetia enu ba bia ko obeko ba bia yeso ofuru ka afufuro na odi akọ asawa nso du o se ha na me de men so mani kapa kajetia nipa do so men so ha na mpese mbombra ndi onu so etna kumase adum oben kajetia hone yedwa man so adana asawa siye no edi kai ewobiti akono ana asawa kachire ta kachire onuanu se me ka hai me bebo bra se makwa akọ ma me ntimu nyina ma okọ no obi abobra onkai na se yepesi nyina bom ko hwa abrewa yenka aka ye ho efiri se me de matena ta du krum ho na opadwuma ye no sa abre no anya dwuma bi o kotiri betiri no hyi abrantie bi no bi zanze be ma ye ho na hanzo e wazo mi bedi pa dwuma bi a menya meya menye sikari akọhwe me maame no enti na mbae enti sene wahum ha me ba pa di abrantie ense adwuma wo sena kuronum emrantie na dudu ku ti ababi honi eto wi eto koke aburudie bia patasi wo nsa bia bi wo nti waka kire nse adwuma wura ne so pakwala ne na ye adwuma na so be ye se me de adwuma e ba ye betu ya me ka e ba mama nya sika enu nti na mba pa nti miyanko odi na kira no ode ne koto adwuma wura se adwuma aka ha ne se me ko fata wi nu firi baabi ba na me betwitwa na se mchechira ya na me ko baabi a me nya de obeton enti so obeton a metua wo ka ta se me de me da se bosom ya so na watua me ka ta de no ko se adwuma mtie na so ma ne behunu wi num cigarette num ohunu nsan num firi se die bia ye no ho bia no
wakosuaye wakaho asawa kwa ya wodu mankranso no asawa nso sina nige ho ono nso atena mankranso ono nso wo bo ne bra nyina wo tonsuo no wagya no oton ahwede no oton bode no oton kwadu biwiase bra bia na asawa bobi no wonye sika wonde ahode ena no wode ye enti wapa hode nyanya sisi adai na okọ sika demu a ubohun se di sika na ya die nyina asawa nso wakodru kajetia ono nso si adum ha metna ha me adum kumase yadum ha ena metna sama ka kire mo se kumase ya mafo ni kumase ne efre ne kwa aman kwa yeman saa ne efre kumase o ena yenni adua kuma ne mu akumawu no ne efre ho sese man so sese man so kumawu dini pa obi so ye pani na se wo so ofiri kumawu opa omi se kumawu pani bia ne eromu ayedika akonu bia honhom se kumawu yemfre ho se kumawu ne efro se ne efre ho sese man so nti nkwala na kwotena ba bi we bobra zo mpampama ba mu ya na kanidie ho kasem na ne duba bi ne adi asem bi bewura mu a ya ne yepese ye masem na ye kan no nti ase na ni da ho nti ene ye ne sa pampa kanidie ho na wo tima wa sisi adi atire ni chinim se badua mu odi ntem no ya no huhu atire no so a ade aka akatire ma hwese de enso de wo huhu ni de wo pese mfana madwo no no enyepe o enti pampa ne ma ba mu no kanidie ho wo kan tafire nyina na so te ma men tafire wono kakra mpampa mba ba mu no kanidie ho se wo di porridge se wo hwe na se wo te brofo a o di porridge and as a cocoa o di atene ba bem no panyin se ekanidi no ho is part of the eating and meet also now hey subscribe, like and share this video make or break up yeah ankwala na mi ansa nyina obi akobo no bra se de se e bra so senka ese wo mo ko hwe mo abere watia na bere wati aja ne man kwa ma omutu bata ne mfie bebiri omu mani nti abere wananu mu abetutu na omu kono abere wafutu odija omu kwa ne se okona mo bobra ne sesimu ya muhunu abere wa wotesami ya mo nkai no se mo ma mete ase ambe se wono ehuna kokora na numu atutu na pampa mu apa ya amfa ne sese mbehunu mu papa nka na mo behunu sede ninyini sitie tinkwala na yeyo obi anko we maame no bemfi aduana yachi maame no ti kromo ababere wanu ntimi nya adwuma bi afro bi baso osoma na so bayi o mama ensa so do bayi atwa o masuo santi wo mo ko ye ko bo bra sasi wo mu wo nsi ye wuntimi ko hwe obia obayi hwan ba na obesoma no na odi ayeye mo hu ba bi edi sunsun aso enenam nti abere wanu hunu se wo ye mere na wan hwe ya wu a obepro no akada mu nti abere wanu ko todo ku bufu miensa da kura no patututututu bompaye Frana nanum chedi amponsa ya so mumbo ni chidom na okohwe ni ma nyame masani mani nguya nyankopon mani huru ni mani nyina anim na unshira wo mansana wo obompa ni wie ofado konvufu miensa si atofo abere wa woni panchi frana ntuma aboso no de no muso ebonu abere weko
hwɛ ne ma na awerɛhosɛm bɛyi ɛna ti sɛ yie ɛma moma ɛho ɔdena nka ɔhwɛ aberewo berewa na wo bewuo no mmom afa ntoma fira se wɔ kɔpɛ ne mba nti aberewa no ko duru beti ako ko tia moto ade no kwa sai ponko dade na ote so no dade ponko na sai wasi fom onam kwa no so ba kurom no abɛpɛ ɛhyɛn na wakɔ oduru ko tia pɛ ɛno ɔte sɛ ne ba asawa kasa ɔsɛ nipa kasa wɔ kuro yi ko tia de anyi obi asɛm ba sawa mɛkɔ hɔ no makɔpɛ me ba sawa wura hɔ no maame no wura koko na se baabi a yɛtɔn wi apɛtɛsi nsa papa bi yɛtɔn no wi ase bi yɛtɔn bi wɔ hɔ na yɛwɔ branti ɔkɔhunu sɛ ne ba sawa ta ɔtɔ no obi sanse ta no obi so maame sɛ maame wo kɔ no maame sin tutu nti ohunu wo maame no ne sin tutu ne tiri nyina ku ntoma afura no nya papa na wo ka kyerɛ ne sɛ wo kɔ na abra so yi atontoma be fura me no ɛno de nata na ne wira fi nti ohunu maame na obi sanse maame na ha de anopa wa abrewati awaba ha ozo mi twam mi kokumase mi duru ana mate kasa bi na me se mi fa abrewa ma bre he ponko dade amde ba moto no abese wa nyina su menamo a me ba ne se ma be pu so nti mamba bintna na abrewa me humi ade achi a mato amakwantu so tazi yo Mami hadi eni adaju ade si ya ba so hunu di otonta mi tonta di oton apetesi oton bia oton whisky aton wiase ni gidie bia bi ni eton na enti hadi oba adwuma ne ye obi ani adaju obejai no akohwe mami pe ba bi tina akonya na wo ho no na se wo bre na se obekwa na okọ monhwa were hosem maame ne tena ofura no pa kodu anwumre no ta mama menu su eno amanaduane ti abrewa ni yi ni dokono no a hye na chi nu baako odi asi atofo no yi baako ena abrewa ohwane ni dokon hufu bubu wiye eno da nti ade asi anopa osori ya obekona ta wadwuma mu ho no ase miwa na nya me kwa kakra ta ba no pasa ne ntofia ya na nani abre ka che maame se maame efiri nura na wo pesa ogegeme aha yesu obi ba eji obi kwai me dia ha me sa osimi srew ni pantimi nya papa ma ba bi na wa bra wo kwa penmu te se me nka se mbinche won tu di jam kwa na adi mi duru ka kwa ya no ha na wasai no odi no fura himfie etisi kwa mu a wo ja no kwa no ena maami ni bisa nse mi wura ni afro so se maami wi pa no pa wi na be pemdi we ba lo ko ba sa ma djuma wuni me mama ba bi atena firi nu a wo na wo kwa wo peso se ma djuma bayie di maami na tem maami nse mi srew se de da ache me kasa mi tu kwan me ko to ba ma bi ni afre no sei into din de se was me maame wo me odi me to no o se me papa de me to ta anti me afre me ta me kan no atwa rasta na gu ni tunum oh pesa no gu na chi wa mfo maame anye hu na bro ka bolu din so ne ta no maame ne ka kire nse me ba o maame ni o mo kutu kwa mfi aduana ni obi ama hwe me da ena me ba wo na mafro wo fie ni mashira wo ansa na mawu firi se mpapa wu ye na mususa enti na wa humi akwasi da adwada ya ye wo mu
na aduana kwasi da adwada sene na waba na mashirawo fe na taasi yi me maame ti ase ampa obese maame nti afo pese obehoho maame no odina cheche awofo na maame no ka kire ni se aka sikani asawa odi amanyamu amabo amani oni hawo jami na me nkope unuanu nso beebi a mehu mu bia no bedu akwasi da adwada sene ye da duana no mummra na minhira mo ansa no mawu Oka maame na nko ta tena bere ho bi okọ okwa odu bankran so na de ponko no foforo fa no nso asai osi ya woni nam no enu oti sika kasa no kasa kwa de me basika mekwa ko hwe no ko zi sifitwesi akakraka mani mema gum ye dwuma maame no bowu afie ho chiaye no na ye maba bi na wo fie ho bisa o mo se na dwuma wura wai so adwuma wura de oni adaje o onu ankwa na ofiri kan ba no paya no se gina ba bi akasa ndi sika wo so a wo de kasa emu ba fun wo kona wakoto credit agusu na fie wura de maame waba na wasem bi aka kire ozu oda bi kampe fie wura na kwansini maame no ne nkwala na no asemu ansi na ne banaba obayo se ohuna no wasimi wura mpacho me mo achi na ho te sei me ba wasi abere wa me huyo mi kan nyina na sika ne nam na maame na ni achi okọ no oba be bisa amanze wasi say wasi fiura data manager wasi wo ko ba bi na opese fia ha no ko besre wo na abeman ba bi ada yeso wo pi ni so wo twa wasi mo mani nsuo nyaare so ya abere wa mo man aduane ni na mo man ba bi na ade achi no obetu kwa me achina no ahomache be no num nefa na me nso sika na me sa tukwan nti mo hwe no ampa mu hwe nsuo eno aduane kakra ma abere wadi anopa no ewia se ne ba no wo ho wonkoi ami amane yibia di eto kakra bi anwumre omo ye omo aduane mo abere wampe ne ete kakra ne de apojo abere waji ye de empe baby ayempe yetena ho hia aduane no wompe enso abrewo ani a oni di obedie nti abrewaje mo no wadi ahomachi no nan na abrewa sori adware onum ni fana sika firi da mu pie ye hon wo kofro ka no akokumase akofa lupira konkran no firi wonkran okwaburuchire kofa ne nemo oni adaje osi fom na bere wana dware no waturu ne dokono no ewo ne tu ni sisi achi na bere wana se me bana wasi ma me miri asam ka cho abere wa ka de nche se osore wo koi wasi me ba me nso kama sisu na mbom me pese uja me kwa kakra sika se ma me midi mni adaje onti de owo kan bi aka ne ntem fi se me na si kwa so Olindua ni mo bizanze mi wura na ye fro say wase mi de ma me wo mi odi mi tu siko ntimi mi ni to a me de tena fa kon me ye adwuma business na me ye mi tena fie da kurukura na nu si ya ma me ne se sika o ma me ni o utu kwa na me sin tutui na me tiri nkukui na me na nke kamom utu kwa che Ntemunka bahunu tawo enuma batu usika mame ntafro wona kakra miti chaasho na mo hwei na akasa aberwati ye hunba mienu wa hunma mienu no ta anisika aka asawa na beto so ofiri sabre no oso bakwa ani edi nyame nko gie na fafa trotro na adu kagiti ababi a wo kono ho na ka nyina igina na udru ha odi akọ
aberewa gye sika sɛ nyɛ me nanko mahunu me maame ɛyɛ mpa sɛ me maamea na me maame se ɛdaduana sɛ nnɛ akwasi daadwo ada me mmra ma ne nhyira me maame meɛnkɔ fie mma baabi na ɔse daabi mehyia ata mene na kasa sɛ wɔ mmra wo sika bahu ɛdaduana sɛ nnɛ mommra fie na menhyira mo na afei mo mɛbɔ mbra nsa na mewu amawu sika huri kɔ soro wɔ hunu wɔ maame n'ani agye ɛne aburokyire a mekɔ medi na atwe mienu kana me bedi bɛɛbɔ so me nso me maame se wo hyira me deɛ mɛkɔ ɔforo ka pra sɛ sika ma no ahyɛnti adeɛ wɔkɔduru ka gye tia osi pɛ na ɔte asawa kasa me ba sawa nso akwantu ya me ba yedi nyame na dem ba ebi sɛ me ne nananom nsamanfo kasai nananom adi manim mate asawa kasa nti mekɔ akɔhwɛ ɔkɔɛ na asawa hyehyɛ nneɛma ɔte animu ne deɛ nkurɔfoɔ gye kɔtɔn nia no ntadeɛ fosu ahodoɔ amene duro na asawa te wɔ no ɔsi mi wura wabere wa manante a mabrɛ mi chinchini pa me ma sɛ ɔbɛma mba bia da nka mahwɛw nna nka china na mekɔ asawa hwɛ maame ni din no kan wɔ ni tirim sɛ fie bia na anuam tu kwa me maame te ase a sabire wa yɛsɛ maame ya na ni motutu yi sabire mi maame mu ya oni ahoɔden te sɛ maame yɛ ɔwai maame twɛn asawa gya ne nneɛma hɔ nyinaa de aberewa no ɛkɔ fie kɔ ka kyerɛ ne ma wa sɛ hwɛ me ka kyerɛ mo nnɛ maame ya me de na ba fie ha nei ɛnɛ makai me maame ɛne afutu a metu kɔ ka kyerɛ me sɛ mbɔ bra ne simi ya me mmra fie ɛnɛ maame wo ya mahunu no ɛnkyɛ mɛkɔ akɔhwɛ me kurom na makɔhwɛ sɛ deɛ me maame teɛ monkuma akɔkɔ na munya aduane ma maame no ni ɛnkyɛ mefira adwuma mu aba na ɔmu wi aduane na asawa wɔ fie da ɔbaa ɔmu twa na aduane wɔ se daabi me maame te ase a ka wɔte sɛ maame ɛnti nnɛ me ne aberewa wei na bɛto nsa didie na ne wira firi sɛ ne maame afiri sɛ asawa etu kwa no maame se ne ntutui na ne nkotodwe nkeka mbom na ɔyɛ hoɔdenfoɔ na asawa kae sɛ o maame tu nufu sɛ obɔ bra ne siwia uhu bi aberewa afa ne yɛ ɔdeɛ uhu bi akɔkora afa ne yɛ ɔdeɛ te etwa bufuo no bomu ma asawa ne aberewa ne didi obi a ka kyerɛ ne man sɛ monkɔ yi masan no so mekata mpadua no monproporo so mummie madaka no deɛ waseɛ no mewa ntoma bi wɔ hɔ a ɛna so bi bomo bi anka na mse me wu a ɛmfa ne da me momfa nsɛm kɛtɛ so na nnɛ maame wei a mahunu no me ma ne nkɔ nnɛ ɔnkɔ kyena obɛdi nansa hɔ me nkyɛe na me ne maame ntompa na me maame te ase a wanyini bɛɛ sɛ maame yɛ aduane ma ne nsuo dwale yɛ mummie pono me dan no moma berewa nkɔda mu ɔnhome na berewa da sɛ soɔ yɛde nɛte ato mpa na berewa na taa so timfɔm bɔɔde ahabae ɛne ɔde asɛ ne katampa dua soɔ na obi ato ne mpa matress biribiara wɔ so aberewa tɔ hɔ pam na ne te yɛ na asa wafiri adwuma ba ɔbaa sɛ maame ɔmo ma waduane anɔpa nneɛma obi awia sɛ me wura de ɔde ama me no kora yɛ wase wa ɛnam so na asawa yi na adwumayɛfoɔ no adi sɛ wɔn anhwɛ aberewa ne ye ɔmaame te ase ɔbɛɛ sɛ no yɛbɛka ɔgye adwumayɛfoɔ ɔsɛ hwɛ ade a moayɛ na no sɛ si kyina obiara ne hɔ ɔbɛtena me nkyɛn ɛyɛ aduane ma aberewa di anwummerɛ na asawa no afa dwansɛe kɔhwie nsuo yi sapɔ mu no apepa ahodeɛ mu no samina mu no bibia fa aberewa nsuo kɔsi adwaeɛ
Mami so mu no anhwe ase me mami te ase obese o na sawa krokro no odi abrewa kro adware ye no ko dware ye abrewa pie ba no ase mami mi enidi ani enkoda nansa so one ne wo se wo ncha me ncha ha ema ne muru nansa na mi nya ukwae enti bra woni asawa di diwie na wo kono ka jense branti ade a wa ye no jame kwai na min kanse mbinchiro ansa na makwa mako sanu o kan chireta sanu o kan chire sika na asawa ene adunu so asawa bra ma me no kono se monko ya dakam munyi sika monko dom montontoma papa metwa maame dansin kan monfra maame oti hentoma pa monhyane mpaboa pa momona botire pa na me maame te ase a enne me maame so huhuma sim so se me maame te ase obe se maame ya mahunui o musiesie no koye ne wo kan nyina no jabre wa kwa no kan se me ka me de konkran no monfa ko jabre wa ka kwai wo ka jetia monfa hunu sabre wa fruka o kwayom so no tiayom so ka man sana mo bebe fi amaba na bra wo jana kwa no obi sanse me ba na ho de sei wase maami ma bere watia me maami de me papa de me na me ka akire ye wo me no na nche na papa wuya na papa se me maami obi bisa madina on kan se ye frɛ masawa hona berwa na ka kira sawa se o maami ni o nya fie bi nwotwe na me jam kwae no ka kire mu se simu ya mo mahwɛ na mi nhyira mo ansa na mawu na mahwɛ mo ani mo afedi asem ye baifo matwa mo so na me ka kire okwasi da adwuade wo ye ni mu ibrafie na sawa mi nhyira wo ansa na mawu o kan sawa kan so mama mi nko bi o si da bi nyo na ba hwɛ mi futuo de odi bia ya adwuma bruso kura timi ko mumra ampa kwasi da adwuada no pa asawa na bendi o maame wo ayum sunti eboa no pa no nsia na sawa ta no wadu ayum so ta odurua bae ko hwefie ne fia ye danto na maame ne ka kire nse nkrofo bo no bayi na ta tie sikurum meni aframeta me maame wo me odome tota mo amuni mi sabre ta afudwene ni nihu hwana wa wini nu wunhuno kotire betre wa ba ya shin ba adwumu bayan sanchirani obetwitwa seka ni ade mo amo ha wo maame enti bra o ye we mu nyina no enne sika bae sika afrika musiyo kofi o hwo maame dabrem ene na tena yem sika bona ni nani suo ta ozi me ba mi abeshira me maame ashira me ena me maame atena yemu ni ha monko twe anwa abo na ya blog na atwa na go so no monfa ka nkoto de mu betimi atobi amra me sia ba nso mfa maame ntum sana me maame bewu a wawu sika na ya kasa no oye bema o kan se emre beba ye kan ne fie no dana ni yebubu ye beya no foforo obesie na brewa sika bra wo shira sika na ta agina chire piano azeta sama shirawo sika nso ma shirawo asawa wo de me ka chire on se onimi adiniye se owie firi mafutu okura da hu me no ka mafutu sem nyina ona mamba bida nantuma me de tidwabo yase a enipa nyina ye enti ni manu ba ne de ba ye ni nyina no wo asawa wona mbeto wo ona ma me duku ona ma me ntoma soro ne ase
Una mama boso papa bisirichi ya boso. Eya sawa na ni nyina ye de ye. Enti wo me kan kire wo se wo maame ada me ko wuo no me ne wo. Ena ebe kwada kamenem. Okan nipa nyina ye se oh ada na wushira asawa sa wose asawa de ada kamenem. Menena nkokura me ne obi anko. Shira wo mu wie na no ye ma pioku bi de to manfo anim se mo hunu nshira adoye eni se de ye ma me ni nshira odi ama ne mani ye beto aso na ye nu nsu aba na ma mtafo ne kakra meti chawo show na mo hwe me da mo ho ba endi ebre ta ko no odi ne nsagu ni tibo bna se nshira o maame ashira no de wadome no na maame ne se bituwufo a wamfa no nti baabi ambeto wo no ugu manimu ase wan kire do se o maame tuwufo ansa na wotukwai sika se maame na ade nam de o shira me sei waze wu sika de wu shira me de ma wansa edini sika a de toduane de o sika buroni se cash kudi wo eto pa ye de tena konwa so eni nipa fa adwene de onya bi da firi mba na o sika dwuma ho ne hia wo endi so obi kwasa ase kotu sika akọ no odi pia jesu wokoton no odi bi koto banche odi bi to bode na to bode be kwa akoto nchene de to ne nchene be kwa akoto wisa so hu sika de eninam nipa musa sika ntenase ba bia dwane pesika wo benyanu bia no enipa wo nkwa kura wo de bakwa akotwa so enti maame ni nhiro de ma sika enya to antenase da na hese wo woni asawa na ekoi asawa da mewuo ene yeso maame wu adaka wodi kosie wu maame no kura yehwe se wadada kapem asawa mi wu a me yemfa tete ntoma ene sadaka num aya fa sumiye to so sumiye ya sawa ne yede aye atente huo ya sawa ntoma yede atente huo ni hyemu ya sawa o mama ni je mi pie ya no nipa nyina hunu se sede obi babebo bra no ahwe o maame afura na de pa no wafura mi bi enti wasa wa me kan kiro se bra me dawusu mpaso na ye be kwa akosie me ye de ntoma na bede dame ye de ntoma na de mbekata me ho akɔhye adakam ntoma no ne ye de bekuru mi so me ye de makwada kamram wasa wa de wunhyira de me manyina me hyira o se enti ene wunye sika ahode akase ntoma akase na hoto ya sawa kopim so bewuo tete asi chokoto support ya shawo kura ya sawa entume ebe yedi befra wo ya sawa ye she okotu ya sawa ade bia ya dwunie na yedi sika na eto bia die ya sawa na wo sani paimiensa emu nhira wo moje ye no se wo enenka wo ne sankwala emu miensa ta sikani asawa edika hwehwe se nhira bai ena ma amemfa mawa ansa no wo so papa no dina oto ye no hu sunsu aso e ba so kotu dina se ta nso de ya buru de ena ampa wo ko bobro de ni ko wura ta asemu enti ko kuru bia kutia o mu etonton ta sigreti wi koke o mo no tete kutia wurem maami ni hira
say wo se baby ambato won wantena kurumu ame nipa hu nti wo taade obetena kurum kwantia enti baby aboko bi asi eton wi bia yiwiram enton ni fie sika odi epe ofie beye epo wiram ebeye epo akwantuo mu ebeye eto de ewunya bi ntena so enti eda sori anopai awem so sika akogwo so amu obi asesam obi ode konkran obi konkran no wo so wo kwa burochire wa akosesa dollars ode sika sidi enne ko eto sika ni to eno ode atenase na sawa de momia hwe e maami ewu e papa wu ye nu ewu ye ba wu na ye pese nipa nyina kurukra emehwe no ye pese sie funu na ne huni mfaso no me nipa nyina benye bika na sa wu nipa nyina ba beho ne anya bi aka age sasawa se ya mu de edin sunsan so koduru ye obi de kwa yie no maami anyinsan wo kwa yie kwantimfi no owo ne ba so me bande kwa yie tete no de na honhom ya adwuma na ya adwuma wantu ni din oto no saadin no nso ya penten din eye din ehu hia enti nanom de oto se be ya hyanto ye se eyi kwan so ne ye wo enti ni afro kwa me kwa yie kwasi kwa yie abena kwa yie wa so hu panyama minta fon kakra ayesi ya tu din bi adonko anase amasumuna adenti ni to don begina ba we begina ye gina e bia ko sere o ti ase o ma me wo akodu titifuo bi ho haban titifuo bi ho enu ase memu adura mu awo na awo bande aje so de no to donko so o to mi dimpa bi a obese obewu ewo ese efro donko oko ba bi efro bi sumuna oko ba bi efro bi abebrese edi enti ne eto abebrese brinya one day okobo bra no wo bra no oni aja no oni na ono ana ne nam na kwantuo mu no obo bra no opesi kakra eme bi kae eno odi aye japade ti oba me nso ye de ne tu brinya nti wo bra na setena mu anya papa anhwe no maame anhwe no bra no wanya wenum ni din sunsan so na ta sikani asawa enti unso ni nkwala imi ensamu bia enka ne nhira bei na wo pafiri wo maame ho na ne ye bei ne afutuo bei na wo maame wo papa nyo papa ne de woda wo maame nchen ne wo yo enyo ono ne wo maame o na emom so wafiri wo kuro mu akodi baabi ne wahuru maame bia ne tipen so wote se wo maame na nka soma ese ono maame na tie o se kunsu a wo bekono eno na kire se utie wo maame afutu wo sum obi no wo maame sum obi ba wa ha obekọ obi suma no ankọ wo maame sum obi ba wa ha onko enti ka din ni sunsan so a ya ho kire na didin ni sunsan so ba wabo obere nyanya usika na wuni ba ni ya twetwe wo usika ntopala usika nkodusi ni ho empanese kono nya denso ampontu ntu beko tete obosuma ampontu a kono no si na ero kan kwala ya dia asabra hwa na wo ko la ho kire wo ho nti kan se fa bakwa asia kono ngo de ho nya de nanso ya die nti de mbebeko ya damase ediri ni sunsan so ne dini bia ya de atowo se tro kronkron ka kire obi sese oyiri wo kon mu a nyankopon be yiwade so ano ha wafiri wo so a mo me mfa din sunsan so anya dwuma emo me nkentene ye ho se ye ba se ye ho den obo bra na nsu ya mfa nche dina de otowe engazi ya de meto abebrese enti nam de me bre ye fra me bekwen enu enti nam de wo bre mu ntokwa ena me dem sori amene nam sa me kokan na ye da bi se wo yiri ukon mu a
nyankopɔn bɛyi kɔn so ade so a afiri so edi nsunsuan so ne ho bi empani nsɛm ne abakɔsɛm na maka kyerɛ wɔ no sɛ wode bɛtu hofo a enka bɛboa na aboa me medam ase ema momoni tie na yɛwɔ nipa bebree ɛwɔ kyerɛ a yɛde ba enti munyina yi medam ase meti chow show na wo hwɛ na na de bɛ sasa kyerɛm de enti a wo tu din a wo sɛ wo hwɛ fi sɛ din so wo sunsanso yɛto din opoko a ɛwɔ impact yɛto din safo a ɛwɔ impact yɛto din mamu anase de bɛ sasa ɛso wo sunsanso yɛde dwumadi bɛsi ha dasɛnɛ yɛbɛsa ba mo nkyɛn bi meti chow show subscribe like and share